On my own say that. Nase Radia was say a boy. Boy no quaffo any what ni say obey. And bibi answer ya fefe. Come on, come to him. Ma wa bemumu. Nim baby a wabutu akwa kudru. So ni da so kese o hono e de ma. Said Yes, woman, Fenya was me boy. Entina no pay, come to him. Emma wa bemumu. Isanse wo nyame no, onim baby wo de wo cross. Me de wa hye me boy. Na won so so Wanya nunya na kachere no Ofreme eski Appiagyei amempe me ho ase sawe wanso so e wa hase sana mensaka Reverend Campianso so e wa hase Asafu say good morning before ba good morning Fiesta. I want to say, I'm saying I'm Adom Twen Radenya de da fomu o twen abo okodie twen mi atiase se wodene ye mfatom bibre ya bo an ho odin o sro na ni hunu akiri ne yema edru bi abo an ntaba no so hu se Mugua Bible so timi ko hye edua so no apro ne ntaba ne nyina na de ayemre ne nyina etutu o twen age ntaba foforo o de etu hwe o twen o hawum amane wum
enim tie bu wo mu nanso onyankopɔn wotwen na bre no eso a obeya ma ye fefefe na Mother's Day nso so address so wudi wo maame ni wo bompa ma wo maame wo chia no ne ho te sei ne ho ye nimse nyame adom Radin nhyira ma nyina Ghana ma ba bibiara wo bia no nyame nhyira obi bia wo akontumu ba bia wo bia no onyame onhyira wo tiame nyina ya mama yiko beripemu yebeba ema nso so bomo chem other side hadwen bebre no nse no akoto na twene nyama bebre so nti ye celebrate Mother's nti anya ofe obana he no na o kai no bacho na moto we so na wo ba mesrewa towards would only atrakra no from Tema Oba and Cramesro. Woody drew baby and G2 na. She said the Tremuninti. Accra 2 side honor. Oh, fro people Kakrana be drew to honor. Tomanto Sakasiana box na omulodino. Bakon ya tokwano so se would speedy bapa once you sum in Uranso so ho. Moto in Chen baby Uran funo. Once you say you sum kwano so baby to a hodi a kakranti so no a de ba ho no. Me pacho ko inner lane so ubi drew anya sab box ne down the back can be kwa hwia sia ma ebuga fa so anase ebesen nti misro hye so take anope ye be ko nyame ase musesi yakom na channel yakom na channel yedina channel mame ohene ba abena yigua kumase mami na 102 no free mo meme de twemo ne pen krabia ewo kumase old tafu na bibia nso koso Western Methodist Church ana ye bibia ko pen krabia enti adafo no nyina so modamase mo ambeja no nyina urade entine ne munchire obibiara titiri wasda kosupa free eye uniamba akusia insia ufri mankranso wene nuanom wo Germany Düsseldorf ene ya manfo ono so Germany sa Düsseldorf na mame hinkan wo Canada musme fasida ema adofo omo ebabe jam munyana ebia wonso de aka ho kwa komatoyem onyame bebo na bibia efefefe ya amtafro abrewa woka soa nso menim se nyame Adom next week onso opapa da form den ni Kofi se no Kofi ni bibia wo de yebeka se chiri Kofi se enti ya monsham hodin ya chia okruma me why na me shraw kuramu nantu na chenani Reverend Eric wa haide memema no abompaye na yakonya miasimu nti wonso betimi afa wo tradia na yakora dia simu adia chin de dane de nyina no adia sem ema yitutu ye ho na yede ekoye nim Sister Veg o Holland siwani ababawa ejuzu besi siwani abranti Veg o ye Dickness ewo Holland Pentecost yi droa
so for sure. It's all for Muga Bridge. Patricia Tete Boy Tewia or Paris or France. What is saying? Patient, my mentor also UK who lives. I hope say patient yakasa ya mamo. Happy Mother's Day. Reverend Bachana, I want to say, Adom Ahengua. You watch you. So when you have some kid to a little mature, how much? You show me. Saturday may come from us and send me who watch. Oh, this I grew me through. Me, you through me, you through me. I guess I agree. You from us, I come in back. You through me. May you from coming very show. So he maybe for come very show that. You watch you. So last in Munamin and I'm coming Patem. Yeah, chance befa siwa ye de radiasi binimze yi afia Esther msa wosre ema medumija wo amuye misei so sa sorry boko radio Adom bibia ye ni mpacho yen compare mpom ni nkonya miasim Japan pay ye de wase se wo de enedui wo de achen ye de wase won kwa wo de amaye ye bompai wo Yesu Kristo dim pagya dwumedi nyina de hyewonsa pagya yetifo nyina de hyewonsa mempai bono se tumi a ewo wasemu se eba ende anape emfa mfaso de kase embre ewo Yesu Kristo dim amen amen Adom FM nana esi monso de nyomwe ato asiesa anyumye no nyina bobre siso se de urade akambia na obeye acho wotwere ne eben wo a yebetumi akọ Lucas Mpapa na wotwetwe mu no Mother's Day nye bobo bisua kama na enenso so ade achinye die da bia urade ye ade foforo ade achinye nko ade kama komato yam onyame obeya mai nimu fanasa kuremu nantumu chaileni Lucas Mpapa etia eyenwatwe chichemu ye aduonu mienu Luke chapter 8 the verse number 22 me kan fra sante troko nkronum kakra na eba se dabi one na suafo no kotena kudum na okachre won se moma yentwa enko otade no eja no hoa na oware na ohare so anase ohare it is open term ekoi 23 say na ore krono odai na enframa kasie bi boy ehu ba otade no eso na ensuo no ebufa wonso na one na wo amani hunumu 24 o amani hunumu na obane nchen benyane no se ura ya yira na osori etiatia enframane ensuo no ewro na ejai din Eradi asem mekan efri Matthew asem papa Luke chapter 8 verse 22 and 24 betimi akenkan. Now it came to pass
on a certain day, he went into a ship with his disciples, and he said unto them, let us go over unto the other side of the lake. And they launched forth. Verse 23, but as they sailed, he of wind on the lake, and they were filled with water and were in jeopardy. And they came to him and awake him, saying, Master, Master, we perish. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water. Amen. Amen. Abusia na me dwena semi ho ba kon mienu. Yesu obewiase adwuma ye de hye ne nsa oba beyoy. Na adwuma no nso a oba beyoy ye no e won krabata bibre mu. Jesus is a great teacher. To oni na suafo na mo nyina no na o kyerɛkyerɛ wo mo eniema bebre. Ma bia me kan si obetimi atoa so a obetimi akwa akohu bebi bebre na wo de wonso de akeka ho ana ye fefefe. Ebre nti. Enti Yesu eni na suafo no ekɔ na omo ebenyina no. Bible no say na o kyerɛkyerɛ wo mo. Nyame adoma ye betoa so aba faith wo no. Na megidi ye se ochre wo mo eniema omo befemu wamfa bibia nsie wo mo ota beba amane beba ochre wo mo gidie na se de ye nyina tiase ye kɔ ne ye ba no megidi ye se edru baabi no Yesu ka se omo ntwa nkɔ asuo na gya no wotimi hu se ubehwe Yesu nkasa ye ne nkyerɛkyerɛ nyina mu no na me hu se o testi wo mahwe na me hu se o so o mugidi ahwe ana o ye se momie nkɔ Appiagyei na bre so o mokɔpo na gya no ho no on wepo nsoso se de esi eworo so efei na wahye ya bobi nso ama ya tiase ahunu se o kan kyerɛ se ba bia bɛkɔ bia no ye nam osumu a o kan ye ho. Thank you Nelson also obi mi afidie ni baby moko enti no Yesu Kristo ɛkyerɛ wo mo no ɔkyerɛkyerɛ wo mo no ɔne wo mo kasa no ɔne wo mo di nkomo no ɔbobɔ ne ma so kyerɛ wo mo mo na mama ne mu ameka mo ho mo na mesum mu ameka mo ho medigidi ama mo dodo a wɔgye me din Yesu di ya no mama mutumi sɛ me moye nyame ba mo kasa eniema betumi asisi de mpoma anya nyina no betumi ayo na ne nyina nso befa wotai mu wode yamia wode beye mu no woni wo mu didi nkomo ena wose mu mientwa enko asuye yagya no mo kotena boat no na Yesu nso wo mu bi na ma wa yempo so wa ha wo mo kotena boat no mu no na Yesu nso wo mu bi anche bia no feel say obeda but me de na menim say buapayo o so mu gidi ahwe na Bible say omu kone mu no anna enframa chance yese ebo ana ensuo nso chance yese eworo so ana bomodia bowra omo botu mu a ensuo yi eden den na chese even there was danger wo kan sa cramp na wo hwa won betimi lose am life nanso ni nyina na Yesu akata nani omo de omo experience ye bia hwe abrabom no de ye nemu a ye koye ba ti asiye se abribia wo be make good effort no be share wotai obonefo betimi aye yodom ahwe amane bia mem Yesu ka ho bi nanso nkofoi wo mo ehu se sadia mframa ne ehuma etuba wo mo so no ano aden na Yesu yada ento mo de wo mo best wo mo ho aden
Omo experience bia omo a try bia so omo bayo na Yesu dem. No omo kikam. No omo honi a omo nya. Na Bible say basa no omo kokunyane Yesu. Na hana sem yiwo na nyame ya doma ya san to aso. Hwan na ya na wo hawba unyane no e wa brabonum. Ebusuanum, we need one person to rise up. Na dia koso no okonyane Yesu ma wo. Hwe ye kwa ye ba nyina no. Me kama kire wo se ye ko school teacher for kire yade. Eduru bibia na teacher for ahwe class 1 ho so hwa ye de ma ye no na o ma ya twere. Ye duru class 2 up to baby obeduru bia obetwere nso hwe na wo ye den obetwere bi. Ebi ti ebi twa. Yesu ya kire wo mo eduru bibia brabo no na de wo panyina na bebe mu saa. Wo de wo ho odin hwe na senye yi a nyane Yesu. Asafo no mu na wo. Wo nyame am asafo mu mpanimfo. Eduru ba bi kura wase se mumu bi yare a Yakobo ngoma no monko ho asafo mpanimfo anka asafo kura wo. Na je se wo be dikin na so be elder na so be deaconess. Onyame di tumi bi nso wosra bi asa adom. Wose monko ho asafo mpanimfo kura no mfo nsam egu no so na se mpo aye bone a na se wo yare a ayaresa be ye ne dia. Na how much osofo? Enti eduru ba bi na wo nam asafo na wo ntene ma bi ase na niema nkoye na foforo so aye nkoye ho. Stop complaining. Go and see the leader be a wasafunum. Nani ninka na sampo anye yi a ko osofo ho. Na sa anye yi osofo a na unko okronkron ni honomu a obeju wa wetu. Ano pa minim de wo kom na minim ne wo femu. Sa wo sua de wo ye mechanic. Eduru bibia me masua djuma pen. Me master se miensa. Master dance good morning. Master chum good morning. Master to good morning. I thank God for my life. Say my so tetiasie. Eduru bibia answer na master ebedi ye fe bi say rings. Wo hihye engine and I say wo ye overhauling no. Wo yiji tutu engine no mu niema nyina na wo fare rings bearing wo be hihye ebi wa na edin wo oil be pass ni free. Nyame onimo nyina Peter ewo boat no mu nyina no na nyame enim se nam ho adwuma wo ye ene ade nyina no eya botre adwuma want engine hihye bibi chese wo be hihye nyame hu nipa ho adwuma na wo ye nti Yesu timi frɛw e ma wo ba bedi na chi se be ye na adwuma because nipa ho adwuma. Enti ansa na wo as a master no obeja rings firing eyade bia wo be fire rings na yeka because certain ehemu no baako oil rings ano edin emu na no so achia ne hihye edin ene wo fire eno so edin emu na baako dia ase bidie no chako no se no wo fire e kontam ifia no kafo betwi so na se ehi na wodi shema wa hwe ye bema anom oil na so eyade mo no enti se master ne de bema no na wo judi pa se wo training wi na numpo wasade ma wa nani ko ho because me ye obi bi computer and na wo casino ho golden dago ha wa gidia mekan abu and then yaw and then kofu be se 8 amacho mo nyame adom mo nyina nso so bia sata wo ye adwuma nanso ansa na me de bibi be hye nipa ne nsa na makoma sa de akire. But mpasa me try mo hu se otumi ayo me masa de bibi hya me nsa o hwe se metumi ayo because adini bupa wasa abokade so kotode ni nyina set biam yenton ne baako. Can you imagine? Enti Yesu de odi ohyesuafo no mu na wo hwe se ayembie nsuo na awuruso no ombetimi akasa se hey nsuo ba firi hoko yedi yekom but na wo munim se Yesu timu bint na omarias eduru bibia setremo wo se Yesu wo de wo na mu na wo pese okuhumenkuhu because Yesu wo mu bi adwuma na business na wo ya niema tosin ni Yesu wo mu bi de wo suansuansuansu ato awerɛ ho ni Yesu ka ho bi se Yesu ni mu anka wo bɛyɛ mobopa wakasa wo ye ho
waka ye ho ye de Shadrach Meshach Abednego koto ho no Yesu pie ho bi baabi biara amane wo no me ka me kyo se wo mo se nanka nipa miensa Nebukadnezar se na ye de na afi metuma ni hwe ma ho se wo ma ba ye 4 sister Yesu ka ho amane mu sigade no oka wo ho aweho no oka wo ho wa kontio mu nsama amane a wo na mu no woka wo ho mesi bia wo nkrata na se wonyaye woka wo ho ade bia wo na mu no I don't know the challenges that you are going through but Jesus na wakas woka ye ho no orin jaw no orin pawo ena dua da ba bia wo ko biara de nipa bia kan bia no ti ase se Yesu woka wo ho Adom 106.3 na wutie minum asohwe bia ye de wo fem but ye mre ebia na wo nyame djuma wo yopa ne nipa edwodwo a yes ade na to asem na ba nipa bia kan bi di oka ho but at the right time answer na be say Yesu ka ho no enigie ebewie peye de wo na mu no ento aso forever there is time eni ma besesa de wo hu ne ye waka wona sim eno no de be ma ye ne ayo do no minum enframa ebo ebia ye wo se wabemo bu wawiesa me wo kura nka mepe mengu don't kill yourself, don't hang yourself because better days ahead of us wonum de nyame de ubedro and entrance abobo mi nyaka 6 o'clock one call obi betimi afraw was me disika wo yatum kona koyi na wa bra bosu ni nyina bonsa cut off. God knows better than you when ma dwena wo dwene fa wo ho enye boni adwene Jeremia ngoma ne kae also for penny Reverend Eric Ampia wa hedie mame ma no so enso muna ekwan be mame bia homa ekwan me mo so ani ato so also so me da se kakra mpese me de kania wa kan nyina hu ne se wo hwe trosem no a se Yesu ma direction or direct se ko baabia emfa ho se Yesu na aka bibibesi but enso onhwe ema wontiremu saa saa kan biem tobo me se Yesu direct na so Yesu na so komu a emfa ho se Yesu na aka se bibibesi na so bibisi a obetumi yiwe frame amen. In fact trosem we adiam na ma mehu wo mu emu dos anase dos kakra ba ko ne se Yesu na direct se omunko enam frama no etuye ase eja he wakoda eno ye one number 2 me pese etiefu sua bibi wo ha Yesu na nkasa trosem se no wokoduo no mu Yesu ye nyame ba but bra ehum ni tuye no Yesu wanka na no antum bra ye draw na attention say ehum etu emesuafo no womo do mo adwen nyina ne so mo bewu isu ni be fa womo isu ni be bu kom be bu akam womo so but bra Yesu sorry ye no hu mframa no oye nyame ba wo but Yesu bie na no kasa say ehum no nye din ene ye din menim ni awofam menim amane awofam menim bobre awobre menim ni aye ehum aye storm abeto but adiba ko a mpese ohunu ni se so bi wano na sa okasa sa ehum ne bejai amen. You see your next level awokono next stage na awokono Yesu mpese fa akotena wo but opese nipa ye tumpon but wo tumpon na wo ko the next level no bibi besi base bibisi you don't give up eno na Yesu di kire suafo no se asab se mo koyi ewom se memedwuma na moye ewom se maka kire mom mama mo direction but BBC don't keep quiet, open your mouth and speak to it. The Bible say bra Yesu sorry ye no bie na no kasa de kire hum no ehum no ye din minim asoche bie ebo enne minim yare bia to minim wodwuma mu ne na esiko but who to me say ube bie wa no na wakasa kire sa de krono say enye din na sa wakasa kire no a ebe din say yare say yamane so bi na ka say media to so bie wa no kankoa dia Bible say bra Yesu bie na no ka say asoche ne ye din no asoche no etie no obeka say oni de so ye Yesu but mpese wo hunu say wo oni pe bia nyame abo e de watena asase so no nyame de tumi bi de eden e de ashow mu na so bie wa no okasa obetio eti odofo ne mpese wo te ase ne de say emma dadwen bi enhaw but bie wa no na so bie wa no na so okasa your storm will be over. Me say your storm will be over. It says Yesu
ɛwɔ boat no Yesu ɛna adarete sɛ kɔ nti wo kɔ no amane bi ebeto no just go back to him me wa principle bi sɛ so penia small sɛ koye bibi na sɛ wo kɔ na sɛ bibi to a you must report back esuafo no ɛsan ka kyerɛ Yesu to ye ne nenam de but wo mu wo mu ningu so but wo mu anu hunu ne wo mu kom ana sabre na Yesu ye de kyerosem se na Yesu wada ntorofo ne mpɛ sɛ ɔte ase ne sɛ ɛmfa ho ne awokom so biewa no na sɛ wo address situation no a situation be den ebetiu at the same time menye wadwun so say watena fa ko ache bebi a watena tena no there's the need for you to take a step now take a step wa na se bibi bonus here you don't give up but rather you must cry unto the Lord na usufre nyame obetiu ena wabem esuafo no frɛ Yesu na Yesu tiyo mu na Yesu bemu ema situation eyedi anape ko Yesu enimu a nka ebeboa na obekasa must be no so to ID Adom 106.3 na wetie. Even there was danger. Baby, a woman drew no. Won't bet me lose woman life. Nensi na Yesu. Deɛ yɛ me da wasɛm ne sɛ ɛnya wo nkwa na wo baabi a wogyina bia no Yesu wɔ hɔ amane enum ebia wo afro people abrɛ Yesu wɔ hɔ so woni hɔ deɛ abɛka sɛ na wɔsoma yi wonimu bi onu de wonimu amane a yɛ hunu deɛ ato yɛn de yɛ komu pa nanso ne Yesu wɔ mu bi si Yesu wɔ mu bi nko ade a ɔkasa ɛne ma bɛtɛdi na me adoma yɛbɛto aso tibia no baby what drew no na wodwane to ano and this master jade ma apprentice na say near man koyi ya wo master ho se obi a simtrance opamade na se ne ntade no wo hyekora na se bia wontwi bia ba ho a wo sa de mane opam ye no se carpenter ye bibi na semfom so ba ho a wo de ma no edruba bi kura wo master na kura no me say me be ye master bibi sa akire madua na masa akome master na o kire madwuma no ho edruba bi am papa wo di age se brem na beboa me o se ade ya twem se ha de eden obeba na otimi abeboa me na de nyina ye kama ebasa ye nkuya ho wo ye businessman wo mu se wontwi aba nanso Yesu wo mu bi kasa ye bibi fa ho enka wonu ntum ayampai babo mpaye ayanyum to atonyum baba rekishas ya no kan ye onyankopon onye Yesu asoma won nkyira se wonhia wotai ana oni baba ena woni oyo nyame no kwafo oyo nyame no kwafo so wotwe n'anima obeye mama bro wadwe nti ase media master na mahu sanyame yo no kwafo eti changes nane si ampa obeye waye kura dodo ye bobo mpaye ne aka kire urade se ye ginidi enne adwada no pa ye nim baabi a wo kro eni nim baabi a wani kire ebia na enne wo ko interview ebia na enne wutua na mo bi ye disappoint wache ene ma bebiri na akyekyere but Yesu wo mu bi ene o kasa kire sum se yanche bi adwumadi bi beba so professor Chum ishia dem honoma atudin say Lord have mercy on us erade huyamobo wotiemu asede batinius etiem no eye anopa 6 to 8 nyapon wana ukodwom ukoba bibia interview bibia ukobia no eye wana prayer but bompa ye na fa ho hye erade nsa na opiako na ewde obi hu nyankopon senkyere ne enche bia Monday meditate ne bema na waboru awanopa wo ba wo nam he atiku ba bibiara brawo ansa na wa enta wadwuma asafo mepese wo de ayam hyehye ebo bompa ye ama yetiefu nyina se de wonam even ebia make say de wonam na no odin storm bi asori a ehunu huna no na onyame kasa ebetedi rade nana pay
yekoso eba wadom ahengua nanim. In the name of Jesus. Yeba wadom ahengua nanim a ne Awurade anape ye pija ye tiefo nyina de ba dom ahengua nanim de do mo dadwo mo ha. Papa show ho anyunya. Awurade ene anape ebia obia ye sitie e de ama wo se wunyame wa kire no anamo a ontu. Now so bobra otu anamo no ohaw ne amane bi aba nipa no na kwa. In the name of Jesus. Awurade menim se wo de se wo kasa ade nyina ye din. Menim se wo kasa ehum bia etumi eye din ye bompa wo Yesu Kristo di mu. Ni ane die ehum eye yare, ni ane die eye ka, ni ane die eye amane. Awurade ye bompa wo Yesu Kristo di mu se nana pay. Tumi biare bom from a boni edi fo bia waremu. Tumi bia bom from a boni edi fo bia dwumemu. Wo Yesu Kristo di mu ye sisa o ha. In the name of Jesus. Yesu Kristo di mu. Nipa bia Awurade sabi ne ni da aso asa. Se oni obkamafu bi obekọ ne nkyɛn ende ye director no de ba wo nkyɛn ewade ye director no de ba wo nkyɛn e wo Yesu Kristo di me mpaibo no se ogie ne fafudie ebe ye Ghana ni dia ene anapai ogie ne fafudie ebe ye warefo bi dia ewade sabri obatan bi ne ni etu aka ne nsem se ni ba bi yare e mo hu ni onye oduyefu Kristo enana pe mo wayare sa endu ni nkyɛn e wo Yesu Kristo in the name of Jesus. Enfama biara epese bofa Ghana wo Yesu Kristo dim yesi san frama no kwai enfama biara ebo mu wo Yesu Kristo dim yesi san frama no kwai enana pay in the name of Jesus. Bible say wenim pa eno mabekoso atena Bible say wenim da so kesi a ewo mu no ewade manya umadia mafawudie ene ogie friso enya umadia yede wo se enana pay u favor bi ebeto bi so yede wo se enana pay obi ni dadwin bi a sabri sadadwe no ato etwa amasani pane wo se wunyame se sufre wa de cheni ade san awutie yere wa se dana pay wagi etiefo efim from aboni bia mu ewo Yesu Kristo di mu amen amen akesima enum ya sorry sana edru bi ade wo komu no utimi bisa se enti ayeme a eyewa what you can ara can free Luke chapter 8 verse 22-23 kamba for more afa shawo hodin se niema nyina ntuto ye se de wo pe no hwe se esu ni ho a awerɛhoɔ ni ho awerɛhoɔ bre eni su na eni gye bre eni sedie na binim ni ato ɛwɔ busua no na me adom ɛbɛto aso aba hwan na ɛsɔre akonya ne Yesu busua no gyicha Sma Caleb and it dumps of Monko slide. King assassin. They brought bad news. I catch Moses no. Trying to say Moses here day. And I've been cry ye poo. And so Caleb. Sorry. Kasai. Nipa bakum. Dodo kabiani nina jia tumenye ye. It's what Kasai. And you bufa yaso. Afi wo ma try bia no okoyesu na bia disi ye sheda ensem wom na very kako ho me kan tum so one pause na we adwa ma na ekonya ne Yesu ya ma wo mo doso anya den ya ba ko na di adwen be babse tere me ekonya ne ma no me nya ne ye papa amani Ibrahim na woni nam edru so store ko tra ho aye ntade business aye basa na me twam be bom say yes abeto petrol say kura hwe wo mutum onyame so beto okatuam me kama katua pa me gikira asa no manum anoma haram nanso onyame ohwe ye wonam wo so onyame benam obi so ahwew kama komato wo de fa ho tom so na ginidi found near mania when them stop complaining. What casache?
Who's a rev? Drew be anafe. Just a wokwama niemu ana. Wokasenkanke akasembia to so pebibi you who a bema we are targetive bekasa pekasa. Messi Jemu me urade na odie. Hwe no sade maba wa yitunum ya. Rev unko bi musa da o. So yes, edusa na to akasa. Ena edusa na enka onyo na nko bia ati wasem wotumi akimbi edi amount na mesi wabrabom no se edu bebia esese etumi ekọ du period be friend silent period se obesua frɛ nyame kora na yese onte ye ohunu ye but na nyame ate you see se promotion beba esese BBC ama wotumi ade wotumi promotion. So what you say? Ni awu fomu sa abrenu se amane amba oje emba. Nti emma wa bemungu but kosona dan nyame me de me ade ba kwa me hu so sem se Yesu we hu so ye nyame ba wo but hu say whatever it is to me be na commanded. That is bibia me persiti for ye to me ye hu impembe bre ne adwene so okay so bia mbe mu ate bia ne san yes but you must speak out. Look at Jesus Christ. Ono one fun is in the report to a man, but I see to say who say his life is in danger. Into a day or casachere whom ye be no matter what, yes, Akasakasa and the but he and our do Casano a day call. The right person will be Tiono and a bit determine what is going to happen. Look for the right person, complain to the right person. Now, so complain to call the right person. Definitely, the right person will give you results. So you have to so we move to go to the right person, the right source. The solution is Jesus. Or no pet. We did work at you now, Missy. What comprenia, what on. The Quacomatoyum. Ebia, Nano, I who can Jeremy and Manana, assembly or pa, emede. Or see, one na. Minimum nyina wo mapome wona waboa wo nyina onhwe mechiri kwanpo sahina mewo sister emo a wo dia boa ni pay minu aba ebia won sesi form but enkechi that is why still you are alive kan akoma to yem no nyame obeye brother emo a wo dia boa ni pebi na wo hwese de ne uhun krome mana betri so chirasiv se onye obia kan akoma to yem na odi hwe nyame eya but menim ne awofam enkono madrunku na rehemu na ono no obeye sorry so akesima ensiana bo na bono numu beti bishop ya uzu ansanka bare na me ka bibi chiro na no Yesu my friend German pass bio honomo a me ton dos fenders odi fenders sokozovas and design primera golf engines odi engine no more nti number na me de be ma on ebebo o frɛ na okaka akro no ekire even civil upe astra upe ho niema de bebre unsa betumi aka bi hub any bonnet doors ni na top na pampem no bia na elikini anu say Mr Bushi ne wo de wo na wo kaka na otiase ewo committee 25 would also call gas filling station we say ubisa obi abechiro na would offer me anso mechiro pibia no sabe ke bi shoka zovers nyama bibre hono ebebo afremeski Appiagyei amempe me ho asem oba wona ira obetimi ne miakasa 0244 27 8545 0244 27 8545 or sitting so bia na ka no aye bibina ka sit more than verse abuzo kan fon so me wi a obetimi afrɛ me opese obetu bia me na obe hyehye ne kama niema wum obetimi aba be fe bia beboa na so dia kogu o continue mu na niema so akoso fan ni nyina mu nyame yadoma so fa brana se mo yempa ibo no
I'm watching them. Okay, I try Tuesday. Yeah. Time is Time in a pan on Chrome. Oh, okay. 9 o'clock to 12. 9 to 12. Mazayon, Assemblies of God. Awishi. Asafu Kojo Apostle. Me ba watch you. And she be a 12 hour. Oh, wow. That's it. Yeah. We could also open baby a bonfire. My father's house. A Resurrection Power Living Bread Ministries International. And no Beecham. Runabout on a big one. Beecham Junction. We see a Kwanwa Betimi Abawa. Sana Community 4. And so Central Assemblies of God. Chim school nechiri hono mo a ubisa sonda fefefe kama odi oba bompa bura hona bompa bibia so urade ye hana no akọ shilo de bia ba one day enyampa bobada o wa bompa ya babo si afide wa bre mami bi besie. As for prayer, I prayed. As for fasting, I fasted. But me who she yes, I'm kotuye boy and sem yeti. Hey, but one day, unyami betumi ayo. Mamenfa Emilia Ata and sorry, sona. Refa contact me to here because go for frame you cry minim would enkasa would fatu Reverend mo frame edru mesro minim ho ayisa to de fatu so for time I bet to minute for akasa my chromo send they fi 8 o'clock akusi 12 o'clock. Okay. 4 hours it for time. Mati. It is a BB I just say emergency between 0200 914 555 0200 914 555. Thank you. Iowa, thank you. God bless you. As often as and thank you, Nyamishra. Bishop Yaushan San.